Takwanswaye mabato mpesua so NDC dwamtenani enene wode to aban animu se enipa setenemu yiedie no enkoso ahia aban nentimemua emma won hyehyɛ no wani so aduhunu onu ho NDC amanyɔkuo ne nkorabata a wɔtakwanswaye mu ɛyesi hɔ sɛ ampa wɔnom bɛboa paa atete mabunu ne wɔnom a wabie nnwuma nkumankuma ɛwɔ hɔ a ɛbɛboa ma wɔnom a ɛni adwuma yɛ ɛnya biayɛ ne bi nso anyansa no dwuma a ɛbɛboa ma wɔnom nsa akɔwa no paa wei ɛbɛdaadi wabra NDC amanyɔkuo ne mpanimfoɔ ya wɔnom wɔtakwanswaye mu kyerɛni a wɔda no danladi salifu edi wɔn anim ɛde ɛmoa esika fam ɛboa wɔnom a wɔmpatam hɔ ɛwɔ nwomasua mu apɔmuden ɛne wɔnom a wabiebie nnwuma sɛ wɔn nyɛ na ɔmfa Jumedi asene. Tenane pe ba ya benya de eba na ya babo ye party mba ebi mi di education ebi di for health and medical support ebi nso ye other things mi fi de bia na ohia party ne mboa nti anope ya ba ne ya baboa na ya bo bia kakra dama de bia ye no na eku adwuma onye mpuntu nkote na me sure dey bia human development oka ye friend ekuye ehu esi school dan aye ka kwan na ni pakunu oni ahode na ipaka obede na why dey why enjoy ka kwan no wɔnom so onya ahomfa so bi di aseda PSA ma NDC amanyɔkuo mu mpanimfoɔ wɔtakwanswaye mu ya ɛbɛboa paa ma sɛ sika yi ɔmode adi dwuma a ɛso bɛba mfasoɔ ama wɔn has never closed his door to me. I have access to him then but this particular issue or a health issue concerning Mabufraba or Babu School na CCNA the Yarba Seminar, and I reach out to him. And you know, first whatever it is, or very reduced maybe great. And what is my educational supporter, so the and I am one disabled for young dear, if I be brave, 4 hours, Jerry, or back, your one, and one of the adults.